We will not tolerate any attempt to destabilize our community and undermine our leadership. Offinso youth, concern youth and nim, I be to Offinso enemy say, so no, and a crow, a sentiment and a dear. So I saw Offinso and a dear, and a dear question on for an to my. And I don't feel so far nothing. No, I Jimmy at home. Send me met some and animal put me ashore. Miss Raptors, he won't get a couple of Says some part and animal but me and I made that was ashore. Now was someone the aquas was some bay. Maybe no crack. Enemy sick. Now the best was mine. And Kabomu, and Quaswa, this you know the piano. Dear, Nimudia, and woman named Matia, Abushia, and Kabomu, Achagoya, and Kabomu, Fensomania, and Kabomu, and now the day ever strong. Exposing a sinister plot to cause chaos and unrest in the Offinso traditional area. The municipal chief executive, Honorable Kingsley Owusu Appiah, and a deposed queen mother, Nana Amasewa Nyako, have been caught on record conspiring to disrupt the peace and stability of Offinso. In a disturbing event, the duo has been heard planning to hire thugs to attack and harm the newly installed paramount chief of the Offinso traditional area tomorrow, Tuesday, 28th May 2024, during a funeral to be celebrated at Offinso Old Town. This heinous act is aimed at undermining the authority and legitimacy of the newly appointed leader, Nana Dwamena Akenten II. We wish to produce evidence with this audio. Members of the press, listen to this audio. The people of Offinso traditional area are outraged and demand immediate action to be taken against these individuals. We call on all relevant authorities to investigate this matter urgently and bring the perpetrators to justice. The stability and harmony of Offinso traditional area must be protected at all costs. We will not tolerate any attempt to destabilize our community and undermine our leadership. I repeat, we will not tolerate any attempts to destabilize our community and undermine our leadership. May that will be bias. Eddie can read it. In fact, America Crane, you say, O my hene, a Offinso hene, Nanaria Fakente, what film. Now, Ofrimuno, Abusiano SCI, Emma Echo, a Offinso, a efficacium, Asante, Effie. Now, I didn't codriano, Yabona Bassa, Ebony Bede, Emma Covia Yama, Offinso, a you or hene, say or no, any or hina, or do Offinso, eso. Dwamena Kenten, Nana Dwamena Kenten, Tosumino. Crony Nano, Eddie will say, anyway, your Ebesiana Nano. But Ceciana Yacosuno, Offinso Crui, Obada Soreno, Obisu say, on a hene, Obada say, on say, Omo you to be or my share, and that day no. Semu you share baby, yeah.
ye youth a ye de ye dwene Offinso man ho ye dwene nananom ho ye dwene ofafo ye dwene nananom a mo wo hyedem ne ofafo ni nyina ho se ye ntimi makro no enna ne sesampa e ma ne nye ntokwa ye ntimi makafi e meda Offinso so ye de enim nyina ne se ye so eye asante akonya se wo se wayi nana dwemra kan totoso mienu a ye de enim ne se wo ye ohena a ye yina mo Offinso oni ho a ye ni ho se ne Offinso ba na so say onye ohene biem o de ohene wo fa abre ya sa ohene no ye ne betena Offinso ba se sia de ye nim ye nana damra kenten otoso mienu nyame nsira mo e ma kro no puntuo kra so ese ka kire bebire efiri se ama ye hu nipa a odi oman ne so ama aboaye ama mpuntuo so etima ba Offinso eti se de ye wo ka no ye hu de ese ne ye de ye nim onyam ne eta na chi se ono ene ye ohene e wo Offinso by the enim ni se Opemso ayina na a ye frɛ na na mo akon a wo ye dwamra kente otoso mienu wo na ye Offinso ma ahene de enim no ye nim se to ye na busuan bebire na de omo e de ato akoi Opemso so de enim se asante man nyina no kro no ye ni wura ofrɛ wo mo no omu di nkomo wa anya ne dan mu wo de ba abontere e man no camera si wo mo so e ma ye keka ni nyina ama busuapanyini e wo Offinso abusuapanyini no e baaye no ahemfofo a wo Offinso nyina nifa ani bonkum omu nyina so begina mu so mini sa ade na ekoye na enye kokom ade eti ahemfo ne acha me wo Offinso nyina kohia mu esoe de kire otumfo se wo hena wo ba no bedi ni de a ene na kro nde ne yeka de yeka ne se wo hena na yesoe ne no onne wo hene ye ni obi abiem ye nyampuntuo ye nyanse nkoso ebekọ omanim eti adwuma sam emrante na esi ye mu aha ede na ekoso yi eka samrenka mu ye adwuma enkaye enso besore no yes kro no we ya dane we ya yesei ye de pekom ye pasumdue ema ye kuro Offinso adisadi a me de ngina menuanom ye Offinso youth concern youth enim a bi to Offinso enim say ye de one ye dan no ye nanano no enche akra na odi ye akwaside osadi 25 years enim say odie no Oton safra aheman ne ahemfo nyina ma ye kuro ohene ekobi eduru sa ahemfofo okora no aheman no aduane no ye hwe ma ye hu ye Offinso ahema enim se ye de ani hema edi de enim nyina ne se adise de to ne se so no ene kuro asanteman nyina ne de ya so wose Offinso ahene de ya ene de ekoso no onfa na no ntumaye Duanani we klaman we sofo kra wonye ye bi tonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofinro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya